Number one, Kwabi. Ɔno ogyina adaka mu yi. Hwan na waba no kuradu? Ante ama. Ɛhe na ante ama nso ate atɔ mu? Afrantwo. Kɔɔ! Piaw. Kwabi, ɛte sɛ me show ba so a mewɔ Bible, Quran, abibifoɔ kosua, Schnapp, kasaprɛko, ɛna bodua, deɛ na apɛ? Akɔ yɛn asɔre. Ayo. Calvary nso mpanidie na mopɛ. So abuabɔ wɔ pagyae. Ka sɛ mekɔ bi. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Awurade boa me. Kɔ bi maa ne so na wɔbɛ. Pakyɛw deɛ woyɛ. Awurade boa me. Ayɛ. Me sɛ champɔgye. Kɔ bi awie asɛm bɛn na aba. Maame, pamkyɛw na badwafoɔ nyɛ bɔne. Meyɛ obi a medi mate. Nti one day na madam bi bɛforo me car. Ɛwɔ bɛ car na wodi mu mate no? Mpakyɛ ae. Okay. Ba nkɔmmɔdi dem na ɔsɛ ɔpɛ m'asɛm paa. Obenya me number deɛ me teteɛ no asɛ meyɛ joker kakra nti obenya me number na yɛadi nkɔmmɔ ɛna mede maa no. Nti na ɔfrɛfrɛ me nkakra nkakra ɛma yɛdi nkɔmmɔ nti da koro na ɔfrɛɛ me fie sɛ memmɛhwɛ baabi a ɔte. Mekɔeɛ a. Ɔbaa kɔdi maame panin pɛn baabi a asɛm no rebobɔ ba no. Mekɔeɛ a. Ei, asɛm ni. Mekɔeɛ a, mɔmi, asɛm a maame no bɛka kyerɛ me nyinaa ne sɛ. N'ani gye wo ho? Ɛɛ, n'ani gye me ho. Ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Ɔwɔ store so koraa, ɔbɛhwɛ me na magyae mate no yɛ dɛ. Kasagu akasam na ɔse ɔbɛhwɛ wo ama wagyae mate no di. Mehu, ɔwɔ store so koraa, ɔbɛma me bi. Adeɛ yi kɔ so ampa ara Ghana ha maamefoɔ mpanimfoɔ a ayɛ mo ate ɛyɛ asikyerɛ ne wo o. Yo, kasa yi. Nti maa wɔkaa saa no, ɔka kyerɛ me sɛ ɔmma me time menkɔdwene ho. Me nso mekɔɛ, ɔma me 3 days 4 days, but ɔkaa store no, ahopeprɛ. Adeɛ kyeeɛ na mesan kɔɔ no hɔ na mese mayɛ dɛn, magye atom. Nokorɛ. Ei, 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 wagye atom ne ne bɛtena. Yo, yo. Ahomi, ɛka ntena no koraa mpo anka ɛnha me saa. Sɛ ɔne wo bɛ have sex a, ɔpɛ sɛ wotafere n'ase anaa ne to. Ɛsi. Na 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 nka wo kɔ na wɔ store na ɔno no so ɔka na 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 ka na wo girl abaayewa nka ntafere. Oh. Tafere ski ana wo deɛ ndeɛ ɔmpɛ. Ɛno deɛ. Maame baa pani na ɛsɛ me sɛ champon mo size ni na mo na mo ahu plan a mo pɛ sɛ ɛtafere hu ma mo. Eh deɛ mo eh Eh, Kwabi, wohwɛ a maame no ne fie bɛyɛ ɔbɛyɛ sɛn? Ɔbɛyɛ bɛduru bɛyɛ bɛyɛ 50. Ɔbɛyɛ bɛyɛ bɛyɛ 50 50s. Na me wonim age. Deɛ ɛka ne mfie. Ɔbɛnya bɛyɛ 50. Ɔbɛnya. Na sɛ 50 deɛ nka manage yɛ na wowɔ sɛn? 25 gyina sɛ wakyɛ mmienu asɛ mu ni mɛtini a woyɛ w'adwuma nkakrakra hmm. wɔkaa sɛ ɔwɔ store nti ɔsɛ ɔno bɛda agyerɛ tafere no ase kasagu akasɛ no mena di ɛnɛ kɔsi tafere no ase ɛna mesɛ maame ɛno deɛ mentumi nyɛ dɛ ɛnyɛ ɛnyɛ ɛna ɔka kyerɛ me sɛ yoo mate sɛ mentumi nyɛ sɛ ɛna nkɔ na mene no bɛda a ɔmpɛ sɛ mɛfa n'akyi akɔfa Ɔbaa foforɔ biara. Ba yɛ classmate bi wui. Ana yɛ nyinaa yɛkɔ ayie. Yɛkɔ ayie gyama a wonim nkora nkora bɔne sɛ ne gya. Konya girl. Konya baako bi wɔ hɔ na gya. Ɛne ne kɔhyɛ hotel. Mɔmi from saa since then na ɛne ne kɔhyɛ hotel no. Mɔmi fi hɔ. Me bɛrima yɛn sɔre biem. Ɛyɛ home. Home why? Me ba why? Sister natural spices why? Didi pɛkyɛɛ. Mepakyɛw pii. Bla. Under in court. Ɛbɛkɔ fam home. Kɔbi home why? Home na meba. Na ɛbɛkɔ fam. Mɛsɛ mo deɛ mo. Mo si adufudeɛ. Yɛabo ama wɔn na mɛtena ase. Womehwɛ. Wɔse daa na obi abɛtena ase obi ne ne bɛda a wampene a eti wagu brotherhood anim aseɛ no. Obi na akɔdi bi ahunu amane no. Ebi aba. Wosi agya. Wo classmate bi wu na mokɔ ayie na wokɔnya akorokorowa baako. Mm. Yɛntie o. Mhm. Ɛfiri hɔ no na yɛbaeɛ no, mhm. me bɛma nsɔre biem. Mm. Akyɛ. Mɔmi, na menim sɛ bi a yɛ yadeɛ bi na ebi a. Ɛhaw. Matotɔ nnuro bebree anom. Deɛ ɛteɛ na ɛteɛ still so fa na ɛfɔn. Ana mɛda biara no, asɛ maame no gyina me kɔn so. Na de sɛ wo ne no agyae? Ah, me me nkɔ nkɔ hɔ biem. Wohu sɛ experience no. Nkɔ nkɔ hɔ biem. Tu sɛ wayɛ obi bi anaa? Ebi da yɛ bi a me so bi ama ɔna me hu no. Ei. Ɔwɔ mma. Wɔ w'asoɔden ho, wobɛbrɛ akyɛn sei. Ɔbɛka saa akyerɛ ɔda yi mu. Saa, bɛka me so biara, saa na ɔka. Wo w'asoɔden. Mɛbrɛ akyɛn sei. Ei, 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 Abigye, yɛgye maame no namba sɛ yɛbɛfrɛ no bi a na deɛ berɛ yi kekɛ na nokorɛ bi anim. Ɛma mu wɔ aden adufudeɛ, monhwɛ yie o. Na mepa akyɛ wo Kwabi, maame no, wonim atopɛ bu. Bi a wanyin saa no wada wɔ do ma cross examination aso. Wotumi bu atopa. Nkakra nkakra. Na yɛ a woyi style ma wo. Mami fakyɛ. Wotumi gye dɔge. Mami fakyɛ. Ɛsi ɔno maame no nso tumi gye dɔge. Na wɔyɛ obi a ne nufu so. Eti ɔwɔ nofoɔ. Mepaakyɛ wo kwabi. Na wɔyɛ obi a ne ne da a ɔgyegye ho. Sɛ bi akɔbi killing me suffering, killing me, break my neck, kɔbi break my neck, fuck me baby. Otumi keka saa. Menka nada otumi ka otumi ka de kyɛn sei koraa. Ɛsi. Maame abɛɛfo hɔ sɔfo ami nyɛ hɔ. Bɔkɔɔ bɔkɔɔ bɔkɔɔ. Ɛna da wei. Bɔkɔɔ. Ɛna mɛtwɛn ɛna mɛtwɛ. Wabɛn wabɛn. Otumi keka. Fuck me baby. Killing me baby. Break my neck baby. Sɛ emu ɔno na ɔka kyerɛ mi sɛ ɔwɔ store bi koraa wɔ hɔ nom a ne ba ɔwɔ outside ɔna ayɛ ama no ɔkyerɛ sɛ egya atɔ hɔ nom ba ɔno ɔno yɛ aka wɔn nti nka ɔde ɛhɔ bɛma me. Power of atopa power of atopa wɔde store naa ne ba agye afiri aburokya ma abɛma wo abigya mo frɛ no ma yɛn nyabrɛ ne mmerewa a afei deɛ wɔn ne mmerɛ mmabaawa esi akan wo aberewa tumi gyegye ho keka nsɛm a yɛ mmabaawa yɛ hunu ka ɛka kiri mi sɔfiri. Nti ɔsɛ mate deɛ ne deɛ menyae ɔma matena store ano. Nti ɛsɛ mate no wagyae. Magyae ɛsoso matena fie saa kɔ bɛyɛ sɛ 4 to 5 months. Na ɛneɛ kɔ maame no hɔ yi. Wosuro. Ɛfiri sɛ mekyekye mu kyɛnkyɛn mekɔ ɛyɛ ne sei ne sei na ɛkɔbaeɛ no. Na mekyerɛ sɛ kɔbi wokɔ ne ho nso a maame no nso ho a bɛrima ne nsɔle. Nkɔ ne ho nkɔ ne ho. Ɛfiri sɛ wokɔ gɛɛ no wɔbaeɛ wohu saa deɛ ɔnkɔ ne ho bio. Dabi asoma so daeɛ na wogyina me so sɛ ma so wɔde nyɛ baako pɛ o mama atoatoa so bebree sɛ ama mede aba ase sɛ mesrɛ wɔn a monka bi ma me. Yo home so me sɛ champon blɛ mu ɛ mmerɛwafoɔ ne mu gyina mu nkɔ ahoma no so ɛ ɔwɔ so wafrɛ no yɛnkɔ na one. Hello. Hello. Sister mama hey. Yeah, me. Mepa kyɛw mewɔ sompa na abranteɛ bi aba yɛfrɛ no Kɔbi woni no. Oh, I am Kɔbi. Na mepa kyɛw sɛ me sɛ mo try sɛ mpena twe mu kakra na woka kyerɛ ne sɛ wɔmfa w'akyi ɛma ɔno nso sɛ ne classmate bi wu ma ɔmo kɔ yi abɛɛmu wɔ asɛm okonya akorokorowa bi de kɔfaa n'anum a ɛfiri ɔne bɛrima nyɛ adwuma eti osusu sɛ bi a biribi bɔne bi akɔ so adaworoma de akwaraa yi kan ɛtɔ so deɛ di kan wo ne ne ɛtwe mpena bi saa. Maame deɛ ɛkyɛ ne sɛ mehyia akɔɔ bi wɔ kaa mu. Na mehwɛ na ahokeka ne sɛ ne nsiteɛ no a wopɛ berɛ. Ɛna mesɛ yɛ metaa yɛ adɔeɛ mepɛ nkurɔfoɔ asɛm sa. Ɛna mesɛ mesɛ adeɛ ɛneɛ mede bɛgye wɔ me fie na me ne wabɛtena na mede wo baeɛ. Nanso abaamuwa mehwɛ ne nkɔmmɔdie mu ɛne ne mma asɛm ne n'adeɛ a wɔreyɛ no a wɔn a wɔyɛ ne mma asɛm deda o. Enti mekyerɛ sɛ wo ne no ntam no mpratwe bi kɔɔ so anaa? Ɛbɛyɛ sɛ na mayɛ saa. Bisa no yie. Eti wo ne ne ntwe mpena? Asɛm a wɔyɛ no. Ɔno ne mma asɛm a wɔyɛ no na wakɔnya no yare a. Pam a mapam no, ɛne ne nifa ka. Na wɔde abɛkeka nsɛm saa. Enti wo ne no. Kɔ bi deɛ wo no woyɛ dɛ. Wo ho akɔnnɔ bɛyɛ na wɔ ho a wo no. Akɔtena akeka nsɛm toto ayampea wɔ hɔ saa. Bra, na adɛn na obi boa wo na wode asɛm to ne so? Wo mpra no no. Ɛma asɛm nko ara na ɔyɛ ne Nokorɛ na wɔnka sɛ Ɛna mehwɛ mmaa asɛm ne sɛnea wɔsi yɛ ne ho no, ɛnyɛ ade a mɛgye wo. Woma apam wo ho. Kɔ. Me ne wo ntena bio. Na afei deɛ nti na abɛtena hɔ bɛkeka nsɛm sɛ me ne wo retwe mpena? Oh, Kwabi, kawa no tum na medeɛ memusa no asɛm. Enti sister ama yi, mepɛ deɛ ɛpɛ sɛ yɛte ne sɛ aberanteɛ, wo ne no nyaa mpa mu nkitahodie biara? Berɛ a me ne no yɛɛ saa adeɛ no, nti sɛ saa na wɔka deɛ a, ne mma asɛm no a na wɔyɛ no, abɛma abarimaa yi baa fie hɔ, ɔsosɔ ma ade yɛ mu, nso so da biara na fon wɔyɛ kɔɔ, da biara na wɔyɛ kɔɔ, wofrɛ no sɛ ɔmmɛyɛ adeɛ mpo ma wo a, kɔɔ nko ara, nti sɛ wakɔ no wakɔnya ne yadeɛ a. Na kɔɔ deɛ fa he na ɛkɔsi ɛne atopa deɛ sɛ nsunsuansoɔ bebree, nsunsuiɛ bebree kɔɔ ne Ɔyɛ ne atopa. mma asɛm, nti ɔyɛ ne mma asɛm no deɛ, ɛno ara no ho akatua na wanya na ɔde abɛtena hɔ. Enti wo ne no nnaada. Me ne no nni asɛm, me ne no nni ayɔnkofa biara, nti mesrɛ mo. Sister, Meyɛ adwuma, wo boa, mɛsrɛ mu. akwadaa yi sɛbi ɛsɔn wadi o, deɛ wo keka yi wo boa, wɔne wada. Enti ɛdeɛ na ɛbɛma akwadaa abaamuwa abɛtena wɔde ato so, saa frɛ no, bɛba bɛtena TV so sɛ wo ne no ada. Mami mi fakyɛ mi ntwa no mi se daeɛ ma so atoa so bɛ 5 times. Ɔkɔ na ɔte fridge no so. Wɔte wo fridge so. Ɛwɔ daeɛ mu. Waso ɔden wohu hwee fa w'anim w'anim akye akɔ no ha. Hello. Maame, animguaseɛ na abaamuwa yi ɔde abɛtena hɔ a ɔpɛ sɛ ɔde gu me. Ɛnyɛ adeɛ a me ne no atwe mpena. Maame panyin te sɛ me deɛ abɛ asukuu no mɔdeɛ ɛnte sɛ deɛ me ne wo yɛ saa yɛ. Na deɛ na ɛbɛma ɔde asɛm a ɛnte sɛ ɛba abɛto wo so sista ama. Ɛno nti no, mese mayɛ busy nti mentumi ne mo nkasa bio. Mapam no, ɛno ho yaw na ɔde abɛkeka hɔnom a ɔrebɛgu m'anim ase. Ɛnyɛɛ saa. Nti akyire yi, why? Wɔso hu no no na wɔde abɔntene anaa wɔni da wɔde ato so. Wɔboa wɔboa bɛma paa bɛyi hwɛ maame wɔboa bra mpa wodeɛ tonto ho wɔboa wɔhange a mo deɛ wɔboa na mo deɛ mo si atumufoɔ a mo ntie deɛ mo hmm. Hello paa. Hello sister. Yɛanya case bi, abranteɛ bi ne maame panimu akɔda, ɔse ɛfiri hɔ no bɛɛma ntumi nyina so, yɛfrɛ maame no nso a ɔ deny, nti ɛdeɛn na abɛyɛ aboa yɛn? Ao abranteɛ me ma no due na deɛ mɛsrɛ ne sɛ yɛbɛsrɛ mpaebɔ de ama no na ne ho bɛtɔ no na maame no Ɛɛ, wɔde abɔfra no yɛ n'adeɛ. Mmaa bebree kita saa tumi no a wɔde yɛ adeɛ. The moment a ɔne wo bɛhyia wɔ nna mu anyɛ careful a, na ɔredwe w'ahoɔden no. Na sunsum mu no, bɛrima ho nsuo, yɛfrɛ no liquid light, ɛna ɛkɔka ɔbaa deɛ ho a, na ɛde nyinsɛn aba. Ebinom deɛ wɔn deɛ yɛ sika. Nti mɛsrɛ Nyame sɛ, Nyame yɛ adom a, on the 18th mɛba Kumasi. Ɔnhyia me. Sɛdeɛ ɛyɛ no daa no, mɛhwɛ no ama ne ho atɔ no. On the 18th, mɛba Kumasi. Yɛda ase. Ɔnhyia me, mɛhwɛ no ma ne ho atɔ no. Yɛda ase aburu. Mepakyɛw ɛmfa birthdays no ntoa so. Nti yɛbɛtwɛn paa sɛ ɔbɛba on the 18th. Kɔbi, yɛ sɔfo bɛba. Nti 18th no bɔ mmɔden ara sɛ wobɛba na ɔbɛba abɛhwɛ ama yɛ sɛ ɔbɛtumi ahu biribi a. Na me deɛ kaa me nko adeɛ anka ɛnyɛ sei a na nka fa ne nam na fa sura sua adeɛ. Wosrɛ me. Ɔbɛyɛ ama wei bɛgyina so sɛ ɔbɛsan ate asim anaa wonte nsim. Yɛmmoa wo. Metaa hwɛ wo ti na mama ba ha mesrɛ wo. Saa mmerɛ yi sɛ nyɛ me na mede m'asɛm aba a mewɔ fie anka wo na mehwɛ wo. Ao. Mesrɛ wo paa. Wo bɛrima no ɛnsɔle na ɛha wo. Ah, sɛ ɛyɛ ketewa. Ɛyɛ ketewa. Nti ɛno na koraa na ɛha wo no. Ɛtwi kɔm. Ɛsi. Yo, adusa ntra mu. Ei, ɛma mu wɔ ayi hu ade asɛm na mu. Ai, twɛn me wai, twɛn reception hɔ.